Otumfuo chairman eye ewura na na ya ogina ha yi sabe o school no okosua se de esi adwune na oye no ontimi anya hu bibia mpa ho ntoma na ne wode aba so de bekire ewura se o ma no kwan a wode mfoni a waye yi eba ba bekire no na de waye so a wode ma ewura so enu ne na oba na wode abekire no no ba na man on pound to man your friend say we fit be mu Pacho your friend Kofi Mensah Abrampa me free man so dominance eje yike ban no why eje yike Mensah ban no Pacho an adam ebu alma do ya sabe and say can spa no adoma Otumfuo na nan so ade a di agora your friend spa ebi na waya ewura kotokohene emfonyini da so na Asante hema de da so a wode abekire ewura kotokohene nti ebi ene hye ewura nsemu a ono so ehwe no ti ewura na nan wo so ko school sebio ade a waya no onyampa ho ntoma nti wode bekire ewura se ewura ma no kwan a na ono so apa ho ntoma na ewiase nyina hu penesi asansa fa ade a wode kire ti na ode ba wada ne ho adi se ne papa ne wura yi Mensah wa kire ba bi ofri nyina yira ya inti abrante ade fefa waye ena wow ode be kire yira efe papa inti mfonyini no ena muhunu no opemso TV so no kotokohene mfonyini ena na afia kobi se wampem na Asante hema Asante hene maame enso mfonyini ena eda so no okomfa no chi obri komfa no ache kwanfre ono ne chechira Asante twa Asante mafruma ono so edie ena ho se ukra asesedwa se bibru oda eso no efe papa afi Asante anian ma wakeka aka abomu dia ya anwene eno so wo mfimfini ho akiri enche kra no bobehu opemso TV so a ode ebeto animu Asante hene na ya ma na yefe na nanom nyina agibi a se bibru wo mo hwe na omonso edi ho adanse ukude di kan e wa fimpi mienu ne aduonu nsia opemso TV so na ogusu a wo hwe medi de kwame ewu ana no ade na oye no sabe ehu mfonini ade a sabe ahomeka yi papa se otuspa na sabe yewura na Asante hema ene Asante nhia so de nyina wo so nyina na wa ya sabe se wo fie na sabe wo se otuspa utimi to bi na wo de aye na kama ena muhunu opemso bi to wo de ba Mensah na obi apese otu bibia no atobi dademu a obi beto wo nsa Asante ye obi kire ye obi ka Ira that's it. Sebra no wasi.